Kaseɛbɔ yi bi. Ɛno akyi no, Information Centres bɛboro bɛyɛ sɛ 135, wɔnom. Dot com. Ɛhɔ ne nsɛmfoɔ panyin wɔakrukyire ne nyinaa da de akɔgu akɔ a wobɛnya nsɛm yi bi na woakenkan. Ɛnnɛ nsɛm dodoɔ a yɛde ba ne yɛde mu akɔte no bi nie. Ghana manpanyin Nana Dankwa Akufo-Addo de ato dwa sɛ mfinhyia mmiɛnsa nie yɛ ahokyere fitaa bɛdware wɔ ɔman Ghana soɔ no Nyame adom so wɔ ɔman no nsakraeɛ ɛreba mu. Saa nso na manpanyin abɛdiakyire de ato Ghanafoɔ nyinaa anim. Wɔse ɛnnɛ yi a Yesu awoda yɛdi kyenkyerenkyen wɔ ɔman Ghana mu no, yɛrehunu sɛ wɔdɔ soronko no, yɛbɛma no akɔkɔ yɛn ho yɛn ho na aboa ma Ghana afa ne ntoma pa de afira. Awerɛhosɛm bi asi wɔ Ga South kuropɔn no mu, ɛyɛ Nkran mantam mu. Merekasa yi, nnipa nnan, wɔnom akyi nananom wɔ nseɛ do. Saa nso na yɛbɛkɔ Adwoso kuropɔn no mu na yɛatete akyerɛ sɛ sukuuni akwadaa bi a wanya mfinhyia no dunkono, apolisifoɔ yɛ tete sɛ wɔnom akɔ akɔbɔ ne tuo ama nnɛ yi wɔn nso ati nananom wɔ nseɛ do. Ɛnnɛ yi NPP amanyɔkuo no bi atom sɛ adehyeɛ bi a wɔn wɔ pɛ paa sɛ wɔn pere mmarahyɛbadwa akonwa no Wɔmmra mmɛfa forms na lawyer Kwasi Kwakye ɛnnɛ yi akasa yi wɔn nso akɔfa forms Ahafoano South West a wɔwɔ so wɔbɛpere mmarahyɛbadwa akonnwa wɔ hɔnom. Saa nso na Professor Peter Twumasi ɛnnɛ wɔn nso afa mmarahyɛbadwa akonnwa no wɔakɔfa forms no bi a wɔhwɛ sɛ Nyankoropɔn yɛ adom a Mankranso ne mpɔtam nso wɔbɛyɛ no wɔayɛ biribi papa bi de aboa adehyeɛ nom. Na National President of Construction of Engineers de ma ɛyɛ KNUST, wɔn nso so akasa, na sɛ berɛ a yɛrekasa yi deɛ forms no nnipa dodoɔ no ara na ɛrefa, na wɔnimonyamfoɔ Dɔkta Lɔya Wɔsɛɛsi Be, wɔn nso kyerɛ sɛ wɔbɛboa paa ma mpuntu nnwuma akɔ so wɔ ne mpɛsoa so, mekyerɛ Atwoma Nwabiagya North, nti Nyame yɛ adom a ɔmanfoɔ no hwɛ sɛ primaries no wɔbɛto de ama no. Afei yɛbɛkɔ Bantama abatoɔ mpɛsoa so, na Onimuonyamfoɔ Francis Asɛnso Boakye, papa yi wasan nso akɔ bia mu o, sɛ n'adehyeɛ nto aba mfa mma no. Na Western North Media and Personality Awards no, ɛno nso akɔ so wɔ Western North mantam no mu. Ɛnnɛ yi mekasa yi, nnipa pepeankoma yɛ a wɔn anya abasobɔdeɛ no, ɛnyɛ asɛm kumaa. Wei ne nsɛm ahodoɔ bi a ɛdi kan sɛ de tie nea aboaboa no nyinaa ano a yɛde ba abɛsom mo sɛ Buronya kaseɛ. Bɔne yɛn ntena dɔnhwere baako mu na yɛmfa nsɛm no nyina daa mmra mmɛsom. Ɛnnɛ wopɛ baabi papa adidi ama wo ho atɔ wo, wo ho asɛpɛ wo Buronya mu, wo ne w'abusua, w'anamfofoɔ nyinaa no a, ɛyɛ It's My Kitchen Restaurant, 21st Clinic nso ka ho bi, kɔ na kɔhwɛ w'apɔmuden mu. Thiree Herbal Centre, yɛde Thiree Core Capsules aba, kooko mu asetɛduro, nonom bi na ntumi mmoa wo. Mizo ne 5G drink nso taa yɛakyi. Ɛno akyi no koraa no wopɛ sɛ wotu kwan Buronya yi mu a, ɛyɛ Express Group yɛ na yɛde wo to faa ama wo ho atɔ wo. FTA Fund, Yɛse yɛba abɛkyerɛ wo kwan a wobɛfa so abɛtena fie, wo fon no ara so o, na ade redi dwa na sika reba abɔtɔ mu. Wei ne nnwumakuo nkaeɛ a wɔnom adom asɔ yɛn asene a Buronya kaseɛbɔ yi matena ase na madendan a mede reba abɛsom wo. Me a matena ase a merebɛkenkan nsɛm yi yɛ me Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng. Afei nsɛm no ne nkyerɛmu ankasa nie. Mampanyin Nana Kwaku Fado na wama Ghanafoɔ nyinaa afehyia pa akyerɛ sɛ afe sɛsɛɛ no na ɔman no yɛda so te nkwa mu na nhyira yieyɔ ɛno akyi no koraa no nkɔsoɔ ne asomdwie na ayɛ Ghana dea. Wɔse yɛnim pɛfɛɛ sɛ Nyame yɛ adom a 2024 yi a yɛkɔ akɔsi muo no yɛ abatoɔ afe. Ɛnyɛ dɛn a abatoɔ afe no ahurukasa, mɛnkyɛmewanse, penkyenpenkyen, nneɛma ahodoɔ pii no ara no na ɛyɛ a na ɛyi ne ti deɛ nanso so adeɛ baako pɛ na wɔsrɛ sɛ Nyankoropɛ bɛma ɔman no ahoɔden na asomdwoeɛ mapa atumi adi ahimuo. Na ɔhwɛ koraa mpo no a ɛfiri afe 2022, 2022, ɛde ba no ara no a Covid 19 yadeɛ no ebi bɛsensɛn ewiem mu, ewie akyire koraa mpo Ukraine ne Russia ntɔkwa nso koraa mpo san so bɛsensɛn mu ara ne adeade no, wɔse ɔman no yɛn ho akyere yɛ paa. Nanso Nyame adom so nkakra nkakra wɔbɛtumi aka asi so dua de akyerɛ sɛ afe 2023 yi a ɛrekɔ n'awieɛ no, Ghana asan so adane, nsakraeɛ aba wiem, sika a ɛbɔ ɔman no bɔtɔm yi a wɔnka nkɔ akyiri koraa mpo no, IMF sika twitwiridie a ɛne wɔn de rebrɛ Ghana no, ɛnkyɛ koraa ɔman no adwamaa so yɛbɛhunu sɛ nneɛma nyinaa akɔ fam ama sika ahyɛ aseɛ a ɔman no yɛhunu bu yɛn bɔtɔm. I'm particularly glad that our nation has turned the corner. Following three difficult years we, and indeed the world, have faced. Inflation is being reined in. We're experiencing a relatively stable exchange rate, and growth in our economy is rebounding. We continue to attract investments, domestic and foreign, reinforcing our position as the gateway to Africa, and we remain a beacon of democracy, peace, and stability in Africa. The country is not yet completely out of the woods, but there is a growing sense of confidence that with hard work and determination, Ghana will make it, and collectively, we will secure our futures. In this period, as we open our country up to the thousands and thousands of visitors who are celebrating Christmas with us, December in GH now being a global event, I appeal to all of you to exhibit at all times the proverbial Ghanaian hospitality for which we are famed. Let us leave a positive, lasting impression on them, which will help ensure that our country's tourism potential is enhanced for the benefit of our nation's socioeconomic and cultural growth. Next year is an important year in our democratic journey. We will hold on 7 December 2024 the ninth general election in the history of the Fourth Republic, which has witnessed the longest period of stable constitutional governance in our entire history. We all have a duty to conduct ourselves in such a manner that we have a free, fair, and transparent election that will enable the Ghanaian people choose in peace and serenity the person and persons who will manage their affairs on their behalf for the next 4 years. I'm confident that yet again, Ghanaians will rise to the occasion and reinforce the status of Ghana as a bastion of democracy on the African continent. For my part, I will always be grateful to Almighty God and to you, the Ghanaian people, for allowing me to serve you. I remain committed to the mandate you freely gave me and will use the last year of my stay in office to do all in my power to continue to help create a free and prosperous nation of opportunities. Ɔmanpanyin Nana Addo ne yɛtee ne nka no na wɔde ba bɛsi no ɛna na wɔwie koraa sɛ wɔda Ghanafoɔ nyinaa sɛsi anya ne mu gyidi a ɛnɛ yɛyi no sɛ wɔmmra bɛdi ɔman no anim na wɔhyɛ Ghanafoɔ nyinaa bɔ sɛ ɛberɛ tiawa yi a aka ama no afiri akonnwa soɔ no, wɔbɛyɛ no afa mu dua de aboa ama Ghana asan so afa ne ntoma pa de afira. Mampanyin bɛdi akyerɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia, wɔn nso de n'afehyia pansɛm ama Ghana paa. Wɔsi anokwa Ebenezer de Nyankoropɔn Twɛdeɛ wɔde ɔman no ɔba abɛduru nie na wɔhwɛ afe 2023 a Ghana yɛamfa n'ahogorɔ so emu ɔhaw, abɛbrɛsɛ, nkwanhyia, yareɛ ɛne wuo ne adeade ne nyinaa muo no, Nyame akorakora yi a na ɛsɛ yɛ aseda na wɔsi yɛde ma noɔ. Adeɛ baako pɛ na wɔsrɛ de afiri Ghanafoɔ hɔ ɛne sɛ wɔdɔ soronko a ɔman no yɛnya firi kyekyɛntenene no, yɛhwɛ na ama amɛsɛe anaasɛ mpo yɛama biribi ama amɛsanka mu. Wɔsɛ da no da nyinaa no, mpanyinfoɔ taa ka sɛ sɛ afe no ba abɛkɔ no awie yi a, yɛ na mu nneɛma dɔɔso paa. Ɛnam saa yɛ so nti, wɔkoto asrɛ ɔman no nyinaa sɛ wɔdɔ soronko, asomdwie, koroyɛ, baako yɛ yɛ ayɛwɔ no, yɛma no ntenatena yɛn ho daa no daa nyinaa. Yɛn nnuane a yɛdie ne yɛn ho yɛn ho nkyɛ sɛnea yɛbɛyɛ a Ghana no bɛduru afe 2024 na ɔman no asomdwie ɛda so kura yi. It is another season of cheer, compassion, love, and togetherness. I wish the President of Ghana, Nana Akufo-Addo, and his family, traditional leaders, members of parliament, the diplomatic community, all religious leaders, other political leaders and their parties, civil society groups, our party, the New Patriotic Party, and all Ghanaians a Merry Christmas. I especially wish you, your family, and your loved ones the manifold blessings of Christmas. As we celebrate this annual festive occasion, We should let the merry go around to our friends, colleagues, neighbors, and the needy. Let the joy go around. Let the love go around. And let the gifts and food also go around. That will make everyone's Christmas special and full. The birth of Jesus was the beginning of a lifetime of impact and influence from a little village called Bethlehem. His God assigned mission changed the world and redefined where he came from. In that light, let this season bring to our attention the fact that timeless impact starts with the birth of a massive mission from a little place that will last generations. Let us celebrate this occasion responsibly and safely. Once again, I wish you, your family, and everyone a happy festive season. Merry Christmas. Afehyia pa, afe o afe. Abusua no yɛtee ne nka yi ayɛ Ghana manpanyin abadiakyire Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia ɛna wama ɔman no nyinaa afehyia pa na yɛagye no so sɛ afe nkɔ nsan mmɛto yɛn bio. Na afehyia pa a ɛnnɛ yɛde ma ma yɛn ho yɛn ho no yɛde Buronya ɛwɔ ɔman Ghana fa na baabiara no yɛ adeɛ a wokɔ Ga South kuropɔn no mu a ɛhɔ nso so huru so paa. Yɛakan no nea ɛtete akyerɛ sɛ Langas nnipa bɛyɛ sɛ 30 ɛna ne Dankyira Baragona adehyeɛ no bi nso de akɔ akɔsie nneɛma nnipa nnan. Wɔde wɔn kɔɔ Kasoa Mother and Child Hospital. Wɔn kɔ kɔduru yi a wɔn akyi nananom ɛwɔ nseɛ do. Asɛm no akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm ne asɛfamsɛm san sɛ ɛsɛ kɔba no sɛ yɛde Buronya sɛ na awurukasɛm sɛ ɛbɛkɔ so saa deɛ a na ɛna nneɛma ntwa yie koraa. Aka wo bi ama assembly member a yɛ ɔno wɔ mpɔtam hɔ, wɔn Ebenezer Ahotɔ, wɔne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ akyerɛkyerɛ mu deɛ baayɛ a ɛma awerɛhosɛm sei ɛne yɛtete. The community is living in fears, especially Danchira electoral area. Tebu, Balagono, Ayim are living in fears because according to information that gathered yesterday, that the Langas are coming for revenge, serious one. So I don't know. Yesterday night they also came, but seriously they ran through the community with the shoot of gunshot mercilessly in the air and they ran away. So we don't know when they are coming. So the community, the youth, the men and other women in the community have run away because we don't know when these people will come again and attack us. And we are appealing to IGP, Dr. Dampare, that any moment from now, if you send in reinforcement to beef up the security situation in Danchira police station. One, the police personnel at Danchira don't have logistics to deal with the people at this area. One, the police personnel, they don't have their vehicle, and the numbers or the number of policemen at Danchira police station is few. So he need to make sure that he increase the number of police personnel and give them the logistics that they will need to handle the situation of Langas in this electoral area. So I'm appealing to IGP that immediately, right now, we should beef up situation in the area, because yesterday to this night, the level of gunshot that we are experiencing in our area here is beyond control. In fact, we are afraid. We are at risk. Even as I'm talking to you now, I don't know whether they will trace me to my house to attack me and kill me. And yesterday, I had to vacate this house. I slept in a hotel that pays about 200 Ghana cedis a night. I have to come home this morning to see the welfare of my people. So I'm appealing to IGP that he should come on board immediately to address the situation in that electoral area, precisely Tebu, Balagono, Ayim and its environs. Abusua, wei ɛyɛ assembly member yɛ ɔno ɔmanyamfo Ebenezer Ahotɔ. Na awerɛhosɛm no mu a mu no wɔba Dwo so kuropɔn no mu a sukuuni akwadaa bi a wɔnyɛ mfinhyia ne 19, nhwɛmu kyerɛ sɛ akwadaa no koraa no ɔfɛ na senior high school mu kwan anka wɔanya n'awofoɔ bɛbɔ mmɔden na wɔn de no akɔ bie. Ɛno na awerɛhosɛm no sɛ n'ano ada wɔne ne mfɛfoɔ bi ɛkɔkɔtɔn spray ɛwɔ kwan ho na wɔn tɔn wie yi a wɔn nam kwan so a wɔn ba no, abusua wɔbɛnim deɛ kɔkɔ baa yɛ sɛ akwadaa no n'ataadeɛ da hyɛ no ɛna na ɛsɛ korɔnfoɔ sɛ ɛso sɛ ebia ne tiri ho na Yɛn ne nyinaa wayɛ na yɛ ɛsɛ tie korɔnfoɔ Sompa. Ɔbi ntumi nkyerɛ yɛsɛ police anti-robbery team yɛ a na wɔn ba abɛsia no ɛna wɔn ani twa akwadaa no so sɛ wɔredwane berɛ a wɔho apolisifoɔ no titɛn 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 tututu ɛkɔ soɔ no. Akwadaa no akyi nananom wɔ nseɛ do. Asɛm no akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm de ama abusua sane sɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn ba no deɛ wɔn ntee bi mpo da sɛ akwadaa no ebia wakɔwie obi adeɛ anaasɛ mpo biribi a ɛte saa na anka mfansa apolisifoɔ akɔ akɔto no tuo ama no akyi nananom wɔ nseɛ do saa. Na yɛkɔ ahoma no so na yɛne maame yɛ ne ne nsono baako ateɛ. Madam Yayɔ akɔ akɔdi nkɔmmɔ wɔn na akwadaa no yɛ ne maame. Anaasɛ mpo ne ba ne akɔdaa yi. Maame yɛ mo adwo oo, yɛsan mo afehyia pa nso. Hello maa yaya maa hein eh madwo. Eh madam wote me nka? Ayo. Abusua yɛbɔ mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka eh madam yaya wɔ ahoma no so. Madam wote me nka? Yɛ mo afehyia pa o. Ayo. Ɛ, na wo ho yɛ deɛ? Mm, ɛ, mente wo nka. Ɛ, menim sɛ wo wote me deɛ deɛ a nti, ɛ, yɛrebɔ mmɔden abusua sɛ yɛn nsa bɛka, ɛ, Maame Yaya wɔ ahoma no so na yɛne no adi nkɔmmɔ. Yɛnsan nso nhwɛ biom ɛ. Madam Madwo ɛ? Ɛ, Madam Madwo ɛ? Ɛ wɔte me kasa nso me me mente ne deɛ na me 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 ne no adi nkɔmmɔ yoo Ɛ yɛntoa nsɛm no so ɛ Abusua yɛtoa nsɛm no so de ama mo na yɛhyɛ mo bɔ sɛ sɛ yɛnya no a yɛne no bɛdi nkɔmmɔ de afa awerɛhosɛm a asie yi ho Wei asi wɔ Dwoso kuropɔn no mu Ɛ yɛnsan nkɔ bio mu na yɛne madam no nkɔdi nkɔmmɔ Madam Madwo ɛ. Ɛ, menim sɛ wote me nka. Gyina yie kakra na yɛne wo nni nkɔmmɔ mfa mfa awerɛhosɛm no a asie no ho. Yɛate sɛ wo ba a wanya mfinhyia ne dunkono akɔdaa no, wakyi nananom wɔ nseɛ do. Abusua, yɛnkɔ na Nyame yɛ adom ne yɛnya no a, yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Yɛtoa nsɛm no so. Ɛnkyɛɛ biara na NPP amanyɔkuo no bue mu too hɔ sɛ adehyeɛ a wɔn wɔ pɛ pa sɛ wɔn bɛpere mmarahyɛbadwa akonnwa wɔ ɛyɛ amanyɔkuo no muo no, wɔn bɛtumi aba amono ayɛ yie. Seesei a yɛrekasa yi deɛ mpanyinfoɔ atwotwo wura kyekyere ne ani ntini ɛna wɔn akɔ akɔfa forms a wɔn nyina da hwɛ sɛ wɔn bɛtumi ayɛ wɔn afa mu deɛ de akɔ party headquarters na afei nso so yɛatoto wɔn ano na wɔn sɛ fata a yɛato wɔn so aba. Ɛnɛ wokɔ Afoano South West abatoɔ mpɛsoa so a lawyer Kwasi Kwakye yɛrekasa yi wɔn nso so akɔ akɔfa ne forms ɛnɛ yi wɔde akɔ akɔma mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ wɔsɛ fata paa sɛ wɔtumi di amanyɔkuo no anim Nyame yɛ adom a Ahafoa no South West abatoɔ mpɛsoa so 2024 sɛ mmarahyɛ badwani. Na ɛberɛ a ɔkɔeɛ no Constituency Chairman na gyee ne fɛw soɔ yɛ ɔde ne forms no kɔkɔ maa no fɛfɛɛfɛ so. Wɔne amanebɔni Ebenezer Owusu-Ansah twetwee nkɔmmɔ ma ɔde ato dwa sɛ Nyame yɛ adom na ɔmanfoɔ to aba ma no a ɔbɛhwɛ sɛ agriculture ho nsɛnsɛm yɛ mfudie no ɔbɛma no atumi agyina ne nan so yie paa na nnoɔma atumi akɔ nkan. Lɔya Kwasi Kwakye ne nsɛm a ɔkaeɛ bi nie. Aseda piesie paa na yɛde ma Otumfoɔ Nyankopɔn sɛ wama ɛne da yi nso aba mu. Ɛyɛ me sɛ ɛna kakra ni ɛna yɛabɔ ntoa nketenkete nketenkete asrɛ abisabisa na NPP nso bie kwan no yɛkaa sɛ sɛ yɛbie a yɛbɛfa forms. Ɛnɛ Nyame ayɛ adom yɛatumi apresent yɛ forms. Chairman asom, secretary asom. Wɔn ahwehwɛ mu ahunu sɛ efi, ɛdɛm ne nkekawa biara nni mu. Enti wɔn agye atom sɛ yɛda Onyankopɔn ase. Na anibihuahodihunu no deɛ ɛdɔɔso. Ahafo ano South West, da biara meka, mese sɛ anantwie wɔ yi sɛ ɛyɛ kɛseɛ kyɛn serɛ a, na yareɛ ɛna ɛwɔ mu. Na sɛ yɛhwɛ development ɛfiri Asanteman mu, ɛfiri Kumasi ɛrebɛsena kɔ a, ebi yɛ ha na ayɛ te sɛ deɛ atwam akɔ. Nanso so Ahafo-Ano South West nyɛ constituency a ɛsɛ sɛ ɛyɛ mmɔbɔ ɛfiri sɛ sika kurom ne Ahafo-Ano South West. Yɛwɔ gold wɔ ha papapapapapa nanso yɛ gold no a yɛwɔ no ɛreyɛ akɔyɛ nnome mpo de ama yɛn ɛfiri sɛ yɛnam so de asɛe yɛn nsaase nyinaa. Saa ara nso na yɛde resɛe yɛn nsuo nsuo a ɛwɔ ha. Enti m'anisoadehunu baako a mewɔ ne sɛ ɛsɛ sɛ yɛma yɛn kuayɔ no tumi ba bio. Obi nka sɛ wotu gold a ɛnyɛ. Na mmom yɛyɛ no ne kwan so. Ɛnnɛ, abɛɛfo kwan so bebree aba a wobetumi asesa anwea no na wɔakɔ akɔhoro na wɔayi wɔ bere a wɔansɛe nsuo. Nanso nnipa bi adufuru pɛ nti no, yɛsɛe nsuo na yɛasan asɛe nsase. Na obi a ɔso ɔbɛyɛ agriculture, ɔno nso aba abɛgye wo kookoofuo atu agu. Na ɔka kyerɛ wo sɛ n'ani so adeɛ hunu ne agriculture na agriculture bɛ. Yɛka agriculture ɛno ne kookoo. Me mmɛhwɛ mmeɛ ntu kookoo emu ɛfiri sɛ da bia meka me nana kookoo ɛboro mfie wɔ ha me nana wafiri mu ɛwɔ mpɛsaa so. Ɛnnɛ me meda so didi kookoo a ɛboro mfie wɔ ha so. Nka me nana ɛtɔn yɛ ɛde tu gala ɛna ɔno nko ara kɔdi yie a nka ɛnnɛ nka mewɔ yi. Ɛnnɛ ɛda so tua me nua nkumaa bi fees. Enti agriculture ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ yɛsɔ mu yie ne yɛnsɛ yɛn nsaase. Ahosua no ɛno akyi no, Chairman Kofi Acheampong yi a ɔno gyee forms no nso kasae tuu lɔya yi fo kyerɛ sɛ wɔbɛsrɛ no ada ne campaign ahodoɔ a ɔkɔ akɔyɛ no wɔnhwɛ nhunu sɛ kasatwitwie mma mu. Yɛyɛ limited people bi na ɛbɛto wei first na wɔatumi a convince wei no. At the end of the day no, yɛbɛhia obiara to move the world. So I wish you good luck. Acheampong ne ɛtee ne nka no Ahafo no South West abatoɔ mpɛsoa so. Yɛresan kɔ ahoma no so biom na yɛne Maame Yaya akɔ akɔdi nkɔmmɔ de afa awerɛhosɛm a asie wɔ Dwoso kuropɔn no mu. Ne ba abaamuwa a wanya mfinhyia ne dunkono ne yɛtete asa apolisifoɔ abɔ no tuo. Maame yɛma wo yaako o. Hello madam wote me nka a? Yɛ mo adwo ɛ? Yɛanyina o. Na apɔm yɛ deɛ? Mepakyɛw me me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Kafra wate? Mepakyɛw yoo. Na asɛm no wotee no sɛn ankasa? Mepakyɛw wo se? Wotee no sɛn sɛ wo ba no afiri mu? Ɔkwan bɛn so na afaa so a woteeɛ? Mepakyɛw me deɛ na mewɔ fie. Anɔpa no akwadaa no ne me dii nkra. Akwadaa no wawie sukuu a ɔrekɔ sukuu wanya sukuu wɔ Dwaso. Nti agya sika nso nni fie. Nti ayɛ sɛ akwadaa no ɔdi paa kakra na agya me nso so me a mede baa no me nso maboa no na watumi awura sukuu mu. Nti Yawada no anɔpa akwadaa no ne me dii nkra sɛ ɔrekɔ sɛ ɔkɔtɔn nneɛma. Na mebisaa no sɛ ɔne hwan na ɛrekɔ? Ɛna ɔse ɔne n'adamfo bi na ɛrekɔ. Na mebisaa no sɛ hene na wɔrekorɔ? Ɔse wɔrekɔ Asenema so. Ɛna mese yoo. Nti yɛ a wɔmmra ntɛm. Enti anwummerɛ no, mente me ba no nka, mente ne nka. Afei after na wɔde me, yɛdum kanea no, yɛdum kanea wɔ ha nti, emu hɔ no na meyɛɛ sɛ merekɔtene me mu kakra wɔ dan mu. Nti meda hɔ ara na metee sɛ obi rebɔ me pono. Na ɔyɛ sɛ, Ante Yaayaa, sɔre bra. Ɛnna mesɔreeɛ. Nti mesɔre a na braa bi na na ɛgyina hɔ na ɔse, Manya call wɔ soro hɔ sɛ wo ba Kwame, wɔda mogya mu paa seesei ara, nti ka wo ho. Na bra bɛhwɛ wo ba no. Na mese, Ei, me me ba Kwame? Wɔse, Hoo, na wɔse wɔde Kwame. Nti mmɔkyeremae na, na mebisa no sɛ, ɛdɛn na ohuu sɛ me ba no? Na ɔse mmɔkyeremae bi na ɛfrɛɛ ne fon no. Enti ɔfrɛɛ no sɛ, ɛɛ, akwadaa bi, yɛde no aba ha. Akwadaa no, wɔbisa no, akwadaa no se wɔnwui na wɔde no bɛhyɛ fridge mu. Enti akwadaa no, ɔte nkwantanan. Ɔmaame de ɔnana bɛɛma de nana kɔɔ mmra ɔmaame de ante yaayaa dwaben nkwantanan nti ɔmmra na ɔmmɛka nkyerɛ me ɔmmɛpɛ me na ɔnka nkyerɛ me ɛna man no ayi ɛfrɛ no sɛ ɛ mɔkyere man no onim bra no na ɔfrɛ no sɛ ɔmmra na ɔnka ɔmmɛka nkyerɛ me na bra no bɛka kyerɛ me na me man no frɛ no sɛ mɔkyere man no me ne ne kasa ɛna me ne ne kasa ɛna ɔno nso ka no sɛdeɛ wɔde somaa wɔfrɛɛ wei no de sii ne ne fon no so no. Nti hɔ ara na meka kyerɛɛ me ne mma wɔn nuanom mpanimfoɔ sɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ a. Nti nkwadaa no kɔeɛ no, na wɔn se baabi a wɔda no, mogya gu hɔ, nso wɔnna hɔ. Ɛna wɔn nso frɛɛ me fon no maa no baeɛ. Nti wɔn frɛɛ me fon no maa no baeɛ no na meyɛɛ sɛ nea wɔn mmɛsen, yɛse yɛabɔ akyire, dɔkta bi sɛ yɛabɔ akyire sɛ wɔn mfa no nkɔ gym. Nti apolisifoɔ, Dwabea apolisifoɔ, Ɛnna de no too kaa mu kɔɔ Sin hɔ. Ɛnna mesomaa me mma no mmienu sɛ wɔn nso nkɔ na wɔn nso nkɔhwɛ baabi a ɔda na ne ho nnipa nka ho. Enti deɛ ɛbɛsi biara, wɔn nso mfrɛ me. Enti mereba fie no, ɛnna abarimaa no a ɔne no kɔeɛ no, me ne no hyiaeɛ. Ɛnna ɔse, Ma, Kwame na merebɛhwɛ no, na Kwame wɔ wɛn? Na mese, Boo, yɛse Kwame, wɔatu aka no, enti ɔda soro hɔ. A baabi a ɔda no koraa, ɔda mogya mu. Enti ɛsɛ yɛde no kɔ gym, ɛno nti na menam a me nso mereba fie. Ɛna ɔse, maa me ne no na ɛkɔeɛ no o. Na mese, yoo! Ɛna akwadaa no bɔɔ no amaneɛ kyerɛɛ me sɛ wɔreba, wɔagyina wɔnnya kaa mma. Ɛna wɔyɛɛ sɛ nnipa mmienu deɛ yɛn nso ɛhɔ no ɛbom kwan a wofiri hɔ reba Dwaben a ɛmu ntwe biara deɛ, nti wɔde nkɔmmɔ nkɔmmɔ de bɛba. Nti wɔreba no nkwadaa no wɔn mmienu nyinaa obiara nkura phone, wɔkɔtɔn spray, ɛno na gya wɔn sɛ wɔretɔn na wɔde atoa wɔn ho sukuu so. Nti wɔreba no ara wɔbuu kɛɛfo bi wɔ hɔ. Wɔhu yɛn sɛ kaa bi asɔ ano na ɛreba, na wɔregyina nkyɛn na kyerɛ sɛ ka kaa no abɛtwam. Wɔhu yɛn sɛ kaa no atwa sekere na aka wɔn ahyɛ anim, ewura no ano. Nti wɔhu yɛn sɛ wɔfiri kaa no mu asisie na wɔasi wɔn wɔn tiri ho, wɔabobɔ asɛ dry, wɔabobɔ dry no ɛna wɔahyehyɛhyehyɛ asomadeɛ wɔ wɔn asom ne ehwene mu nyina. Na wɔso wɔn hɔ a wɔyiyi tuo, wɔn se hɛɛ monnyina hɔ. Ɛna nkwadaa no nso wɔn susua. Ɛti wɔ akwadaa no ano asɛm kyerɛ sɛ wɔn hunu wɔn no wɔn nim sɛ ebi a ɛyɛ akorɔmfoɔ na ebi a wɔn ba abɛgye wɔn ho sika anaa sɛ nipa bɔnefoɔ ɛna ɛbɛkye wɔn ahwɛ kaa mu akɔku wɔn. Ayɛ nneɛma mmienu. Nti wɔn nhunu asɛm nti bɛyɛ sɛ wɔn nyina hɔ no wɔn hunu tuo no ara na wɔn sɔɔ mirika mu ɛna wei ti fa ha na wei ti fa ha. Nti baako no deɛ ɔkɔnyaa baabi pa hyɛɛ. Na me me ba no deɛ, wɔtuu mmirika no, mmɛfuo bi mu na wɔfaeɛ. Wɔfaa mmɛfuo bi mu. Nti, sɛ ɛhɔ no na wɔn tracing no kɔkuu, kɔbɔɔ no tuo. Nti akwadaa no kɔhwee hɔ, ɛna tuo no guu ne kɔn akyi ha. Nti ɛhɔ ɛhɔ na wɔn bɛn no na wɔde hankɔpo guu ne nsa. Ɛna wɔn bie Wɔyii baage no na wɔbuee mu. Nti wɔbuee mu no na wɔhui sɛ ɛyɛ spray na ɛwɔ mu. Ɛna ne baage a ɔde kɔ dii dwa no, ɛno nso sa no ne mu. Nti wɔhwɛeɛ no wɔn sɛ ah, saa akwadaa no ɔnyɛ korɔmfo. Nti yɛto tu bɔne. Nti tu bɔne no a wɔtoeɛ no, nti baako se sɛ wɔato no tu bɔne deɛ a, ɛnna wɔnkɔpɛ baako no nku no nka ho. Nyɛ saa a, akwadaa no bɛba abɛto wɔn to. Ɛnna wɔde kaa no kanea no tɔɔ deɛ abarimaa no faeɛ no, na baabi a akwadaa no ɔno nya faeɛ no, ɛhɔ no na emu ɔdene, esum wɔ hɔ, nti na esi dɔmaa bi si hɔ, esie si hɔ, nti akwadaa no, aba bi akyi na akwadaa no nso wɔ wɔkɔkotoeɛ, nti esi dɔmaa no gyee kanea no, nti antumi, a wɔhwehwɛɛ no ara bɛyɛ sɛ 30 minutes, wɔanhu no, ɛnna wɔfrɛɛ Dwaben kɔmɛnda no sɛ wɔato akorɔmfoɔ tuo. da hɔ nti wɔmmra. Ɛna kɔmɛnda no tuu kaa, Dwaben kɔmɛnda no, ɔtuu kaa na ɔde kɔɔ hɔ. Wɔkɔɔ hɔ no, ɛkɔhwɛɛ no na kyerɛ sɛ akwadaa no da hɔ. Ɛna ɔbuee n'akyi baage no, ɛna ɔhunuu sɛ akwadaa no, ɔnyɛ korɔmfo. Ɛɛ, adebɔne bi nnim, sika nhyɛ mu, afasoɔ nhyɛ mu, biribiara nnim. Ɛno ara ne supree no a ɛgu mu no ne ne baage a sika no wɔ mu no. Ɛna kyerɛ sɛ. Na saa berɛ no, maame boa me kakra o. Sɛ wɔbɛkɔtɔn spray na afei deɛ yɛde akɔ akɔwie no sɛ yɛse wɔ ɔkorɔmfo na yɛabɔ ne tuo no, ɛna abɔ sɛ yi ankasa ankasa. Enti wɔn wɔn faa no no. Ɛ maame boa me boa me ha ansa na woatoa so. Mepɛ sɛ mehu berɛ pɔtee a ɛ wo ba no kɔeɛ na wɔmaeɛ time no a wɔde bɔɔ ne tuo no na na ɛyɛ berɛ bɛn ankasa ankasa? Bɛyɛ 7:30 mu hɔ. Ɛyɛ kɔbɔ 8 Seven. no. Enti seesei a no asɛm bɛn na woka de akyerɛ IGP ne aposifoɔ fa ne nhwehwɛmu no ho? Hello, madam, wote me nka? Deɛ meka akyerɛ wɔn ara sɛ ɛɛ me me ba no mehwehwɛ deɛ okum no. Efisɛ wo dwabe polisi ayi mpanini no, wo ka kyerɛ yɛ sɛ wo ara na atuu kaa kɔɔ Dumapae kurotia hɔ kɔfaa akwadaa no. Nti wobiee akwadaa no ayenem no, na ɛyɛ spray na egu mu. Yɛbisaa wɔn a, wɔse ɛnyɛ Dwabea apolisifoɔ na ekum no, nti wɔn nnim nipa a ekum no. Nti me mepɛ sɛ me mofrɛ saa ayi no, kɔmɛnda no busa no ma me sɛ, maame no a atuo kaa ne ba no, mokum me ba yayaaya no. Wɔse sɛ wo wonnim no a, number no a ɛfrɛ phone no. Ɛwɔ hene? Enti mesrɛ mo, ɛno nti na mede abɛdan mo no. Enti mesrɛ mo, wɔate me nsono mu yayayayayayaya, kyerɛ sɛ, ohiani, menni bi, ohiani ba, wɔreboa no ho na me maboa no. Ɔnni se ne se awu agya no. Nti hwɛ deɛ ɔma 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 ɔmayɛ me. Nti na me nso mede aba mesrɛ mo de adan mo no sɛ mesrɛ mo mede Nyame din fa mo kyɛw nti akwadaa no ɛna ɔkɔ paa ɔno nso so anya bi na ɔde bi ama no afɔ aduane adi. Ɛwɔ ba no ɔtɔ so sɛe? Ìbàtɔ ɔtɔ. Wɔtɔ so sɛe Nana Kwame ɔtɔ so sɛe? Wɔde Kwame sɛe. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ wɔtɔ so sɛe wɔ mma no mu no. Ah, me mma no mu no, wɔ wɔtɔ so wɔtɔ so ntɔn. Na sɛ wɔn no yɛ sɛe. Ah, wɔtɔ so ntɔn wɔ me mma mu. Yo. Ah, maame, asɛm yi yɛbɛdi akyerɛ ma ne nsi ha. Biribiara no yɛbɛsan afrɛ wo ne yɛne wo akasa wae. Mepɛ kyɛ yoo yoo. Nti mesrɛ mo ni akyire ma me na mo musa saa kɔmɛnda no sɛ namba no a ɛfraeɛ no a ɔkɔfaa funu no no saa namba no na ɛhia. Yo yo. Wɔ ha sei no. Abusua wei yɛ madam Yaya ne yɛne no kasaeɛ no awerɛhosɛm a asie ama sukuuni akwadaa afei na ɔreba abɛwura senior high mfinhyia ne dunkono Kwame Sɛe ɛnnɛ yi wɔkye nananom wɔ Nseɛdo Nyame wɔmfa ne kra nsie yie paa. Yɛtoa nsɛm no so na NPP amanyɔkuo no nnɛ yi mmarahyɛbadwa akonya a wɔnom wɔ sɛ adehyeɛ no kɔ akɔfa forms no ɛno mu nsɛm na yɛasan so aba yi. Na Professor Peter Twumasi ɛnnɛ yi aka sɛ ɔno nso akɔ akɔfa forms a wɔwɔ anim sɛ Mankransoɔ ne mpɔtam nso ɔbɛyɛ bi de aboa paa. Na ɛberɛ a wɔde ne forms no kɔeɛ no na wɔkyerɛ mu sɛ Nyame anim nokwasɛm ni sɛ wonhwɛ mu paa no a ɔno ɔgyina hɔ de ma asomdwie, nkabom ne koroyɛ ne baakoyɛ nam so nti Wɔhyɛ ne manfoɔ nyinaa bɔ sɛ Primus ne ba no moto ma no a, ade baako a ɔbɛyɛ de aboa paa ne sɛ wɔbɛma asomdwoeɛ mapa atumi adi ahim na afei nso so ne manfoɔ no haw nso ayɛ ne haw. Na ɔno deɛ, ɛnyɛ sɛ ɔsɔre ara na ɔbɛgyina ha. Mfeɛ pitipi, wahyehyɛ mu ara, nneɛma papa, education deɛ, agriculture deɛ, mining deɛ, ɛfɛ security, health deɛ, yɛkeka wɔ tourism a yɛhia wɔ yɛ kurom. Ɛsiane sɛ ɔno deɛ ɛwɔ no ba, ɔkɔ sukuu wɔ ha, ɔtete wɔ ha, ɔmafo deɛ yɛ wɔ mu. Nyankopɔn boa na sɛ yɛyi ɛfrɛ sɛ deɛ ɛwɔ national region no nyinaa fi hɔ a, professor yɛyi no ha saa dwumadie wei agenda wei na deɛ mu a nneɛma ahafo ano south west ɛsɛ Ghana yɛde ma yɛn no yɛsɛ yɛbɛbɔ wɔde sɛ yɛsɛ bɛka ne nyinaa. Ɛno akyi no, Chairman Kofi Acheampong yi a ɔno gye fam so no, ɔno nso kasae kyerɛ sɛ wɔnom srada anaa party no hwɛ no mu sɛ wɔbɛtumi abreki 80. Enti wɔnom srɛ adehyeɛ no ma wɔba bɛfa forms nyinaa, wɔnom hwɛ sɛ wɔn anisoadehunu bɛyɛ baako. Wei koraa deɛ ɛyɛ limited people bi na ɛbɛto wei first na wɔatumi a convince wei but at the end of the day no yɛbɛhia obiara to move it so I wish you good luck. Sɛ wei yɛ Ahafo Ano South West deɛ no no, na senior lecturer yɛ ɔwɔ KNUST, ɔno akɔyɛ council member de ma Dɔkta Hilla Limann Technical University, wa yɛ wɔnimonyamfoɔ Dɔkta Lawyer Dickson Osei-Sibe. Ɛno ɛka sɛ wɔn nso akɔ akɔfa no fam sɛ wɔhwɛ anim sɛ wɔbɛtumi ayɛ bi de aboa paa na nkonimdie akɔ so wɔ ne mpɛsoa so. Ɛnam so ama wɔde ato dwa ɛrekyerɛ sɛ n'adehyeɛ no mu nyinaa hwɛ sɛ wɔbɛtumi ataa n'akyie. NPP amanyɔkuo no wɔ hɔ a, Atwema Nwabiagya North abatoɔ mpɛsoa so da n'akoma so sɛ wɔn botaeɛ, wɔn nneɛma ahodoɔ a wɔhia no, wɔbɛtumi ayɛ de ama wɔn nti ɔsra da berɛ no duru so a, wɔnyi ɔno nko ara. Ɛreba ama Atwema Nwabiagya North ama obiara ho atɔ no sɛdeɛ mekaeɛ no, wɔfrɛ no Gyedu. Na meka Gyedu a, ɛyɛ J-E-H-D-U. J no gyina hɔ ma jobs creation. Obiara bɛnya n'adwuma ayɛ, sɛ wokɔɔ sukuu, sɛ woankɔ sukuu, sɛ wopɛ sɛ wosua adwuma, sɛ nea wopɛ sɛ woyɛ biara no, obiara bɛnya adwuma ayɛ. Saa. Saa ara na nwomasua yɛ adeɛ a yɛbɛfa ato yɛn ho so. Abɔfra biara nni hɔ a ɔbɛka akyi. Ɛnyɛ sɛ menni sika nti memfa me ba nkɔ sukuu. Abɔfra biara, saa ara na mpanimfoɔ a ɛwɔ mu, wɔn a ɛwɔ university, wɔn a ɛhia scholarship, wɔn a wɔhia biribi biara a obiara hia sɛ ɔbɛtumi asua nwoma no, ɛbɛbɔ n'aba so. Ɛnyɛ nwomasua no nko, ade korɔ a ɛbɛka ho ama wɔde asua adeɛ no, sukuu dan ne atikyafoɔ ho nsɛm, Ade a ɛbɛboa ama sukuufoɔ no ho atɔ wɔn na nko wɔatumi akɔ nkan no, ɛno na yɛbɛhwɛ ho adwuma ayɛ. Saa ara na yɛka sɛ ɛnnɛ obi te hɔ a yɛsɛ o ɔkyena wamunu ahwe. Yɛbɛhwɛ sɛ ɛba mpɔmuden a, yɛbɛkɔ so na yɛakyerɛkyerɛ. Yɛbɛpɛ nnipa ama wɔatena radio so, FM station. Radio no bi wɔ hɔnom a, FM station no a ɛwɔ yɛn information center ɛbɛn yɛn no, ɛno na wɔn tie kɛse. Ti no na Wɔnimɔnyamfo Alhaji Abdul Salam Issah, Atwoma Nwabiagya North Constituency Chairman dema NPP amanyɔkuo no, wɔn nso kasaa kakra. Da ne party foɔ ne me constituency foɔ nyinaa ase na mekyia wɔn na mema obiara fihyia pa. Yes, eh, lawyer Dixon Osei de ɛnɛ na ɔsubmit ne form na nokorɛ ne sɛ wafa process no mu bi da nti I don't think sɛ na ɛbɛyɛ adeɛ bi a ɛbɛyɛ adeɛ foforɔ biara nti normal process me a me bio mu hwɛɛ ana mesan ka bio because mefeel sɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ no koraa ɔyɛ maa no boro so ansa nti na ɛno ara na ɔyɛɛyɛ no. Gyina so a meka ɛfiri sɛ ɛnnɛ koraa sɛ wohwɛ nnipa a ɛbaa ha a because me ankasa bɛyɛ mabɛyɛ constituency national organizer chairman I think sɛ nnipa a ɛwɔ ha no nnɛ ɛboro so. Abusua no ho akyi no, akyitafoɔ bi a wɔn nso kɔtaa wɔn manyamfoɔ Dɔkta Lɔyan Dickson wɔ Sɛsi bɛ akyi no, wɔn nso kasaa kakra. Adeɛ a na asi yi ɛyɛ fɛ, ɛyɛ yɛn anigye sɛ yɛmia yɛn nua lɔya ɛno nso ɔno nso so abɛfa NPP akonwa a ata mu ha, biribiara kɔ so. No koraa no nneɛma a wɔyɛ, nkwadaa wie sukuu ma wɔn tra, wowie sukuu no nso a wɔba deɛ a. Ɛyɛ ɛyɛ anigyesɛm, saa yɛ ahohoahoa sɛ yɛhwɛ sɛbe ɛdɔm a ɛfiri akyikyire ne bɛnkyɛeɛ bɛtaa ɛyɛ Dɔkta Osei Assibey akyi a, sɛbe ɛɛ ɛwɔ ahodwiri, na wei kyerɛ sɛ this is a sign of victory. Abusua no kyɛ sɛ deɛ ɛkɔɔ soɔ no no adehyeɛ bi a wɔn taa onimuonyamfoɔ Dɔkta Lɔya Dickson akyi no ɛne ɛtee wɔn asɛm yi. Na yɛkɔ Abantema abatoɔ mpɛsoa so. Mmarahyɛbadwani yi a ɔgyina ɔde ma ɔmanfoɔ ɛwɔ Abantema yɛ onimuonyamfoɔ Francis Sompa Asɛnso FM. Boakye. Papa yi wasan nso akɔ akɔfa forms biom na awieɛ ano ɔde kɔeɛ yɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔsɛ fata sɛ ɔmanfoɔ nom san so ma no gyina biom. Wɔto ne so aba na mmarahyɛbadwa akonnwa no wɔsan so ba sane sɛ mpontunwuma deɛ waboa ne ho paa sɛ wɔbɛboa ma Abantema afa ne ntoma pa de afira. Wɔse nɛ yɛkasa yi ɛfa ne nwomasua mu, apɔmuden, bammɔ anaasɛ mpo nnwuma ahodoɔ mu no wayɛ bi papaapa na nkyene nkamfo no nti anka wɔbɛka ne nyina da abobɔ so ama adehyeɛ wɔn wɔ Bantama ahunu bi. Ɛnam so nti wɔrekoto asrɛ sɛ primaries yi a ɛreba abɛba soɔ no wɔmhwɛ na wɔn anyi ne mu, wɔmmrɛ so wɔmbɛto ama no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mponto nnwuma no ɔbɛsan atoa so biom saa. Wobɛkae a, mfeɛ nan ni na mebɛ mebɛfaeɛeɛ na mebɛgyinaa ha kasaeɛ. Asɛm a mebaeɛ mekasaeɛ ne sɛ, elections deɛ ɛnyɛ ntɔkwa, ɛnyɛ adidiatɛm, ɛnyɛ nhunahuna. Elections deɛ ɛyɛ deɛ ɔde mpuntuo bɛba. Na me, sɛdeɛ na akɔduru wɔ NPP mu no, na mewɔ gyidie sɛ, sɛ Bantamafoɔ de me kɔ a, mɛtumi aboa ama yɛde mpuntuo aba Bantama constituency. Mebaeɛ nso so, Madaroma, moboaa me, mo electee me, menyaa almost 80 percent of the vote ɛma me bɛyɛɛ parliamentary ca bɛyɛɛ parliamentary candidate no so no, mobɔɔ me kyidɔm ma yɛkɔɔ Bantama afanan nyinaa. Yɛtoo aba no wie, mpanimfoɔ yɛ nhwehwɛmu no, Me na menyaa the highest percentage of votes ɛmaa NPP ɛwɔ the whole Ghana. Mebɛyɛɛ mebɛyɛɛ MP nso so no, mpuntudwuma a na mewie ne nyinaa, yɛahyɛ aseɛ a yɛyɛ ne nyinaa. Ɛnnɛ, ɛnnɛ wokɔ Odim amanfoɔ mu a, wɔn kwan no yɛyɛ. Ɛnnɛ Bantama, ɛnnɛ Bantama Ahebɔnum yɛtɔ ne nyinaa yɛtaa so. Ɛnɛ Bantama yɛwɔ Asotɛm nkoa four. Ɛnɛ Atafoɔ Bridge yɛɛyɛ. Ɛnɛ yɛsi library, yɛsi yɛyɛ nneɛma bebree. Abusua wɔ Animuonyamfoɔ Francis Asenso Boakye no no ne ɛtee sɛ ne nneɛma ahodoɔ a wayɛ no wɔabobɔ so resrɛ ɔmanfoɔ sɛ wɔnsan nso nto aba no mfa ma no bio. 21st Clinic yɛ kamfo de ama wo sɛ Buronya yi mu no kɔ na kɔhwɛ w'apɔmuden. Apɔmuden deɛ ɛho nhia sane sɛ nipadua no pɛ ɔno nko ara ɔte yadeɛ no ketewa koraa mpo ba bɛdwa wo so a na ho kyere wo. Yɛse wo sciatica anaa firi wo to ase ara de ba wo nan mmoro mu no yɛ wo ya, ɛtwetwe wo, ɛyɛ wo sɛdeɛ stroke pɛ sɛ kye wo no a, fa kɔ 21st na wɔnom nhwɛ wo. Na ɛnyɛ no nko, yadeɛ nkaeɛ nyina da wo ti, wo kɔn, wo nsa, kyerɛ sɛ baabiaa wɔnom hwɛ tu aseɛ. Yɛ branches no dɔɔso mako mako du num ne akyire yi. Kumasi yɛwɔ Hwɛ Overseas Junction, yɛbɛn Alpha Radio. Ɔboase nso yɛwɔ Yɛn Castle nyinaa House, yɛretie Junction, Sompa. Nkran Dɔme Market yɛwɔ Sunyani Nkoranza ɛna afei Techiman. Wobɛhu yɛn na mmom frɛ yɛn ahoma no ɛ, 0540 311 311, 0540 311 311. Ɛyɛ Mizo ne 5G drink. Ɛno na yɛde pa yɛn mene mu. Ɛbɛboa wo paa ma woanya apɔmuden pa ne ahotɔsoɔ. Ne boɔ no da fam na ahoɔden nso wɔ mu papaapa. Wokɔ 21st Clinic a ɛhwɛ Overseas hɔ nom a wobɛnya bi atɔ. Frɛ Manager Daniel na ne no nni nkɔmmɔ. Anaasɛ nnora mu hotel hɔ nom a soa me ha yi ara yi, aha nso so yɛtɔn bi. Wokɔ a deɛ wobɛnya wopɛ biara no wo nsa bɛtumi aka. Three Herbal Centre, yɛde Three Cocoa Capsules aba. Ɛyɛ kooko maseta aduro. Aduro no boa papaapa yɛ a ɛtu kooko ase sisi yadeɛ na afei ayamtim. Wokɔ kɔ na herbal dane herbal misty herbal apagya nka wobɛnya bi atɔ. Wopɛ ndodoɔ mɔto nso a frɛ yɛn ahoma no ɛ Sompa 0546 FM. 107 107, 0546 107 107. Yɛgyina wɔ so yɛato nkrataw yɛba pii no a ɛna aka akyiri. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Abusua momfa nkyɛ yɛn yɛtoa nsɛm no so. Na Western North Media and Personality Awards dwumadie bi akɔ so wɔ Queen Elizabeth Hotel yɛ no wɔ Sehwi-Yoso, Atɔeɛ Atifi-Do mantam mu. Nnipa pepea nkuma na wɔn kɔbɔɔ dɔmpem wɔ hɔ a nominees no na yɛ mmaako mmaako 23. Ɛneɛ Best Drive Time Host of the Year no nyina da wɔn yiyiiɛ. Na ɛkɔkɔ wie akyire no na kyerɛ sɛ Best Reporter of the Year no na akɔ de ama Ɔberempɔn Kwame Yeboah. Sompa TV, Sompa FM yɛ reporter no no, wɔbɔ ne ho mmɔden papaapa yɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ma ɛnti na akɔ akɔyɛ anigyesɛm, nkuranhyɛsɛm Sompa de FM. ma yɛ sɛ Sompa TV ɛnnɛ yɛanya Best Reporter of the Year afiri Atɔeɛ mantam mu. Ɛnam saa yɛ so ama Ɔberempɔn Kwame Yeboah wabɔ mmɔden ne Parliamentary Candidate de ma NDC amanyɔkuo no sɛ hwehwɛ ɔso abatoɔ mpɔsoa so Onimuonyamfoɔ Afo Kofi Bɛntɛ twetwe nkɔmmɔ Ɛma wɔkyerɛ sɛ Nyame no nokwasɛm ni, n'ani agye paa. Ɛyɛ m'anisɔ paa na ɛnkanka deɛ organisers no ayɛ. Mehwɛ ɛha siesie, mehwɛ nkonnwa ne sɛdeɛ dɛm ha yɛ fɛ no a, ɛte sɛ deɛ yɛhu wɔ Nkran ne Kumasi no ara. Yɛn nuanom nso ɛbɔɔ mmɔden gyee ɛberɛ sɛ wɔn adagyeɛ baeɛ bɛkaa yɛn ho sɛ yɛbɛbɔ yɛn nuanom a ɛwɔ nsɛnkyerɛ adwuma no mu aba so no nso, wɔabɔ wɔn ho mmɔden, na yɛhyɛ wɔn nkuran sɛ deɛ aka yɛn anim no na ɛdɔɔso. Yɛn nyinaa yɛmmoa sɛ yɛn nuanom a ɛyɛ saa dwumadie yi, yɛbɛyɛ deɛ yɛbɛtumi biara ama wɔn dwumadie no akɔ nkan. Kyerɛ sɛ deɛ wɔyɛ no yɛ nnipa ho adwuma, wɔyɛ de boa yɛn nkyerɛkyerɛ. Ɛne yɛn mpontuo. Enti sɛ mpo wɔyɛ biribi na ankɔ yie a, ɛyɛ a mom yɛmfa nkyɛ wɔn na yɛn nso yɛnka nhunu sɛ wɔyɛ nnipa, na afotuo bi anaa atenetene bi wɔ hɔ a yɛde ama wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn dwumadie no da biara ɛbɛyɛ. Ɛno akyi no, Overall Western North Media Personality of the Year, ɛno nso Abigi Abigi na ɛkɔde maa no. Nipa a ɔbɛgyina n'ananmu yi a ɔgye abasobɔdeɛ yi yɛ Kofi Agbasi. Wɔne amanebɔni Ɔberempɔn Kwame Yeboah kasae. Wɔn a wɔsɔ dwumadi no so yɛda wɔn ase sɛ wɔahyɛ dwumadi sei de ama West North nso. Deɛ ɔmu nie, mpɛn pii no ara no yɛyɛ adwuma but amanfoɔ nhu sɛ yɛyɛ adwuma. Nti mpanyinfoɔ no ahu sɛ no ɔwɔ sɛ mo ma amanfoɔ hu sɛ yɛn nso yɛyɛ adwuma. Nti mo abie kwan ato hɔ ama yɛn. Wei ka ho sometime. Ne nyinaa mu no Medi nti wei nso kora deɛ ɛsɛ tuntum ma no kɔ so. Nti deɛ meka nyinaa ne sɛ yɛ a yɛ mmoa no mu sei no yɛmfa yɛn ho ngyem na yɛn nyinaa yɛnyɛ na ɛnyɛ fɛ na yɛmfa nkɔ sɛ yɛn. Ɛno akyi no, Best Reporter of the Year wɔ Atɔeɛ Atifido Mantam mu, yɛn ankasa yɛn amanebɔni, Ɔberempɔn Kwame Yeboah, Sompa TV Sompa FM reporter, wɔn nso kasaeɛ da Nyankoropɔ Tweaduampɔn ne Sompa adwumayɛfoɔ nyinaa ase. Mfa aseda werɛmprenu nkɔ mfa mma Teberɛ Kɛse Twɛntwɛn Otwako Basabia dɔm no sɛ nɛ da nti me na matumi ayɛ Reporter of the Year. Meda obi biara ase sɛ deɛ ɔgyee berɛ pɛɛ berɛ to aba no sɛ bum de ma Ɔberempɔn Kwame Yeboah mabɛsi bɛyɛ Reporter of the Year. Editor, mekyea wo wɔ Sompa tiri meda wo ase paa sɛ woatumi aboa me ma me nso matumi ayɛ akɔ m'anim atumi ayɛ Best Reporter of the Year. Paul yɛ ɔnamfo yɛ gyedzi na obi bia a ɔgye berɛ pɛ berɛ tɔ bɛn sɛ bum de ma ɔberempɔn Kwame Yeboah. Abusua no kyɛ sɛ no no abasobɔdeɛ soronko a ɛkɔɔ so atifi do apueɛ mantam mu ne ɛkɔkɔ tie bie no. Na yɛtoa nsɛm no so, Commission for Technical and Vocational Education and Training wɔn de ato Ghanafoɔ nyinaa anim titiriw ne Private Pre-Tertiary Technical and Vocational Education and Training Institutions no nyinaa Vice Chancellors ne mpanyimfoɔ ahodoɔ a nsaano nnwuma sukuu no wɔnom kɔbea no nyina da anim sɛ ɛnnɛ yi no 2023 May June Certificate ii Examination ɛnnɛ no nyina da ɛɛ deɛ yɛbɛka no sɛ Provisional Results no wɔn de apue dwa yɛ a ɛreba abɛboa yie papaapa na yɛrekɔ ɔma no so na yɛne Owura Francis Owusu ɛɛ Nagrat Asante Mantam mu wɔn na ɛyɛ ɔkyekyerɛni a wɔda ano. Esiane sɛ ɛnnɛ yi sɛ wohwɛ mu a saa Certificate ii Examination yi ansa na na ɛbɛba bɛba no mpanyimfoɔ de kaakaa ho asɛm a na wɔnom kyerɛ sɛ asɛe akyɛ dodo ɛ yɛnhwɛ ne yɛn release ne ade nti yɛnkɔ ɛne yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Ɔba yɛ kɛseɛ mo afehyia pa o. Ɔhemaa me megye wo so o. Na mo ho yɛ deɛ? Nyame adaworoma yɛn ho yɛ paa na mo nso ɛ? Agya no adaworoma yɛkurakura mu paa yɛnim sɛ Buronya deɛ mo ara na mokorɔ. Oh, yɛhyɛ dɛm o. Yɛmpɛ yɛn ho asɛm nti. Oh, Nyame ne hene bɛyɛ wate. Ɛsɛ sia no yɛatete sɛ certificate 2 examination no provisional results no saa na yɛbɛka no wɔ apue mmɔnten so na wɔ no yɛbɛka no sɛ results no sɛnea ɛbaeɛ no mo hu no sɛn mo ani gye ho anaa ɛfa baabi na kyea wɔ baabi. Yo, ɔhemaa me medase ma memfa akɔnya yi na Memma atikyafoɔ nyinaa afinhyia pa na yɛnsrɛ Onyame nhyira mma obiara ne awofoɔ nyinaa nso ɛfiri sɛ wɔn mfa mmɔfra no amma a yɛn yɛnni adwuma yɛ ɛna nkwadaa no nyinaa nso yɛkyia obiara ma obiara afinhyia pa. Deɛ wo deɛ woka no yɛ anigyesɛm ɛfiri sɛ na yɛ yɛn yɛn headache haw paa sɛ nsɔhwɛ a nkwadaa no twerɛ yɛ one month ansa na wasi yɛtwerɛ na wasi aba ma nkwadaa de apply for schools na wei mu maayɛ no nti sɛ wobɛkae a n sɛ 20th December me issue press release bi a na mekae aban no ne minister sɛ wɔnhwɛ no release sɛ bɛyɛ a nkwadaa no bɛtumi akɔ sukuu afe yi na Nyame adom wɔn ato nkra sɛ wɔn arelease no nnɛ, ɛyɛ anigyesɛm paa. Ɛne na aba berɛ pa mu ɛfiri sɛ ɛɛ esei no universities no wohwɛ Legon a ɔhu sɛ me press release no mekaa sɛ wɔn kaa sɛ 22nd wɔn ɛɛ close admissions. But Nyame adom sɛ wɔn atwe akɔ seventh January 2024 na kyerɛ sɛ. aba yi, nkwadaa no ho yɛ ha a, wɔn a wɔmpɛ sɛ wɔkɔ hɔ no, wɔbɛtumi akɔ. Ɛna ɛɛ wohwɛ Koforidua nso a, wɔn nso Koforidua ɛɛ Technical University nso 31 December yɛ na wɔn bɛ close wɔn deadline. Nti nkwadaa no wɔ bɛɛ naawɔtwe bi a wɔn nso so ɛka wɔn ho a wɔn bɛtumi ayɛ. Kumasi Polytechnic ɛɛ sorry Kumasi Technical University nso so wɔn nya nclosui ɛna Takoradi nso saa nti ɛno deɛ no yɛ fifth January nti mepɛ sɛ awofoɔ no yɛ aware sɛ wɔn ma wɔn ho nyɛ ha adeɛ no adelay nanso so Nyame adom a aba yi no akwanya wɔ hɔ sɛ nkoraa no mpɛ sɛ wɔn toa soɔ no wɔn bɛtumi atoa so akwanya da so wɔ hɔ nti technical universities no ɛkwan no da so wɔ hɔ a wɔn bɛtumi a enroll nti Nyame nka wɔn ho na obiara ntu mirika nkɔhwɛ na wɔn enroll gye sɛ wɔkɔ sukuu mu hɔ wo wo ansa na wo nsa bɛka wo results no wobɛtumi akɔ online na online hɔ no gye sɛ wode wo index number ana special code a sukuu no de bɛma wo nti wokɔ sukuu mu hɔ a na wakɔgye code no wo clear wo ho a wogye code no a na ade akɔ online ɛyi ctvet dot gov dot gh slash results na wode akɔ akɔhwɛ wo results no na watumi de atoa so. Okay. Yo. Ah, Yɛwura Francis, wei deɛ yɛnha wo pii sane sɛ Buronya mu a na yɛwɔ no. Enti ɛwɔ sɛ megyaa wo na w'akokɔ a wotweɛ no wotwe no saa ma yɛn. Wai? Yɛsan bɔ afehyia pa biom paa. Afe nkɔmmɔto yɛn nyinaa. Abusua, nea ɛne no bɔ nkɔmmɔ yi yɛ Owura Francis Owusu Nagrat. Asante mantam mu titenani no no na ɛte sɛ ɔrekasa yi. Yɛretoa nsɛm no so, na na anka yɛnim sɛ sɛ yɛsi pɛ berɛ mu sɛ yi a, adeɛ a na ɔmanfoɔ taa hunu pa ara ne gya hyehyeɛ, nea ɔbɛhunu, yɛse gya atɔ fie wei mu, ɛwɔ bi mfuo hye, wɔ bi so tɔɔ hye, ɛne mu nsɛnsɛm bebree. Na Asante mantam mu no yɛtete akyerɛ sɛ afe yi gya hyehyeɛ no ɛso ate wɔ Buronya yi mu. Na yɛrebɔ mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka Adum Gya adwumakuo no wɔ Asante mantam mu no yɛne wɔnom abɔ nkɔmmɔ sɛ aso ɛ magic bi na apue wɔ baabi na ama no akɔba no saa anaa wɔn de nhyehyɛɛ soronko na agu akwan mu. Yɛne DO3 Peter Adair rekɔ akɔdi nkɔmmɔ, wɔno kasa de ma Asante mantam mu Dumgya adwumakuo. DO3, yɛma wo afehyia pa o. Afe nkɔmmɛto yɛ daa, me nua akɔ deɛ. Afe sɛ sɛɛ na de aso te nkɔm, wohu saa? Amen amen. Ame. A a yɛhwɛ wei magic bi na moayɛ anaa? Yɛ ama nnɛ egya no so ateɛ. Ɛɛm ma me nna ase me nua Agyawa akɔ deɛ na menkyia w'atiefo. Na ɛnyɛ magic na yɛayɛ. In fact fire safety ɛyɛ science. Nti sɛ nhyehyɛɛ de egu hɔnom no sɛ wodi nhyehyɛɛ no so a sɛnea yɛhu no yi saa na yɛbɛhu no. Ɛbɛkɔ fam koraa sen saa. Nti ɛyɛ science ɛnyɛ magic. Na yɛabɔ yɛn ho mmɔden, ɛnyɛ yɛn nko ara o, Agya banbɔfoɔ nko ara. Amanfoɔ no nyinaa bɔ wɔn ho mmɔden firi sɛ collaborative effort na aboa ama egya hyehyeɛ no aba fam. Firefoɔ ayɛ yɛn afa mu deɛ, amanfoɔ ayɛ wɔn afa mu deɛ, mediafoɔ mo nso moayɛ mo afa mu deɛ, nti yɛde aseda ma obi biara. Na yɛhyɛ obi biara nkuran sɛ deɛ yɛyɛeɛ maa egya hyehyeɛ no kɔɔ fam no, yɛntoa so nyɛ na ɛmmoa yɛn nyinaa. Na yɛhwɛ, yɛmmu akonta no nhwɛ sɛ ɛdeɛn na ama de si adeɛ no nneɛma ada nso a ɛnnɛ yɛka ɛsiane sɛ obi wɔ hɔnom a wɔte fie sɛdeɛ yɛka sɛ so ate yi wɔnhunu no saa na records no te sɛ yi ankasa de si adeɛ no wode toto afe atwaa mu no ho a. Medase me nua Agyawa Kɔdeɛ. Ɛɛm yɛbuu nkonta no firi January first ɛbɛsi tenth December 2023. Yɛrekɔɔdee 916 fire cases. Wode toto last year 2022 ho a, same period, January 1st to December 10th, 2022, ne arekɔɔde 1,058. Nti wotete firi mu a, yɛtumi brɛɛ egya no ase by 142 fires. Na in terms of percentages no, ɛyɛ 13.42%. Yɛtumi abrɛ egya no ase by 13.42%. Ɛyɛ very significant paa fi sɛ egya baako koraa destruction a ebetumi de aba no ayɛ a na ano yɛ den. Nti sɛ yɛtumi abrɛ no ase by 142 a, Na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛabɔ yɛn ho mmɔden. Na 916 fires no, nnipa nnan faa mu hweree wɔn nkwa. Firefoɔ deɛ nka yɛnyaa koraa nka egya no mma koraa na akɔ obi afa ho akɔhwere ne nkwa. But wode de toto afrasɛɛ ho a, afrasɛɛ same period no nnipa 15 na ɛhweree wɔn nkwa ɛnam egya hyehyeɛ ho. Nti nnan no yɛatumi abrɛ ɛno nso ase. Na agyapadeɛ a egya tumi faeɛ, egya tumi sɛe no no nso kɔɔ soro yie firi bɛyɛ 26 million last year. Sompa FM. Saa mmerɛ yɛkeka kɔ yɛ yɛnya over 200 million, that is 226 million. But nneɛma a nka egya bɛtumi ahye no a firefoɔ adaworoma bɔɔ ho ban a egya no ntumi anka no nso kɔɔ soro yie paa. Ɛno kɔɔ 370 million ɛne deɛ ɛkeka ho. Na nneɛma a mebobɔ so yi nyinaa, egya a yɛabrɛ no ase yi, sɛnea mede kan kaa no, ɛyɛ collaborative effort ɛna ɛboa ma yɛn nyinaa tumi boa ma egya no baa fam. Na nneɛma bi te sɛ misuse of electricity, sɛnea yɛde electricity di dwuma a yɛmfa ndi dwuma ne kwan so ne kwan so, naked lights, electrical faults, gas leakages, unattended cooking, sɛ yɛde aduane asi gya so a yɛgya hɔ yɛ ade foforɔ, ne nneɛma nketenkete bi a yɛbu yɛn ani gu so na ɛkɔfaa egya wei nyinaa baeɛ. Ebi te sɛ wo waboa bɔɔla ano wɔ fie na wode gya atum na woagya hɔ kɔ. Mframa fa kakra a, ɛbɛtumi afa gya no de aba fie abɛsɛe adeɛ. Nti nneɛma nketenkete bi bi a housekeeping kakra a ɛwɔ sɛ yɛyɛ wɔ fie fie mu, yɛ dwa mu, baabi a ɛwɔ bi, nnwuma nnwuma mu, ɛna yɛmaa yɛbu yɛn ani guu so na ɛkɔfaa egya wei baeɛ. Na Regional Commander, Assistant Chief Fire Officer Henry Giwa, ɔrebɔ obi biara aba so no, na ɔrehyɛ yɛn nkuran sɛ yɛnkɔ so nhwɛ sɛ yɛbɛtoa so na yɛayɛ nneɛma bi te sɛ yɛn overload yɛ socket, yɛbɛdum afidie a yɛmfa nni dwuma no, yɛbɛdum no na yɛtu pɔg wei plug no firi socket no mu, sɛ yɛrenoa aduane yɛbɛma yɛn ani akɔ ho, yɛde electrical equipment ɛbɛdi dwuma a ɛsɛ sɛ yɛde di, yɛmfa nkɔ yɛmfa nni dwuma a yɛnhyɛɛ sɛ yɛde bɛdi, ɛne indiscriminate burning, yɛbɛgyae saa nneɛma no. Ɛbɛboa yɛn ama egya no Mo. aba fam koraa. Mo. Aduwa three, yɛsan nso mo afehyia pa biom, Nyame nhyira wo ae. Afei Abusua me ne kɔmbɛto ne yɛ, kasaa Nyame yei. nhyira mo nso, yɛda ase paa wɔ ɛɛm akwanya a mode ma yɛn abra no abra no. Yɛn nso yɛda Na ase. yɛ wish obiara a fire free ɛɛm Christmas and New Year season. Yɛda ase. Abusua wei yɛ DO3 Peter Adair ɔne ɛtee ne nkeɛ wɔ kasa de ma Asante mantam mu Dum Gya adwumakuo no. Aha na yɛde nsɛm no nyinaa resie na It's My Kitchen Restaurant yɛkamfo de ama wo sɛ Christmas yi ɛne wo mma no nyinaa nkɔ hɔ monkɔdidi, monsapa mo ho, monnye mo ani. Ah, anigyeɛ no deɛ ɛbaa no ara de wo ho agye mu wate. Afe akɔ apere aba abɛto wo nti ɛwɔ sɛ wogye w'ani na ahotɔ wo. It's My Kitchen Restaurant Yɛn hɔ na nyinaa ɛsɛ yɛ wokɔ. tie Wɔn sompa. ade abasobɔdeɛ pii no ara nti wɔnom aduane no ɛho te. Na wonim biribi? Wɔse wɔ kuada biara no wotɔ pizza baako a, wɔkyɛ wo baako de ka ho, wompɛ wei na wopɛ deɛn? Baako ne tilapia nso so yɛwɔ da biara. Ɛno nso wɔn di ho dwuma papaapa. Ɛɛ wopɛ ɛ ɛ nnuane sɛ bi a banku, motuo, fufuo anaa deɛ akyekye deɛ akyekye nso a ne nyina da wɔn yɛ ho adwuma. Frɛ yɛn ahoma no ɛ, Baba Yara Stadium ne yɛwɔ. Yɛbɛn traffic light no ara. 0248 865 046, 0248 865 046. Ɛ FTA Fund. Nyame yɛ adom a 20th January abusua yɛba abɛyɛ nteteɛ de ama obi biata. Ayɛ afa ho gyim sane sɛ wei no yɛbɛkyerɛ kwan a wobɛfa so a woretena ase na abɛɛfo ntɛntɛn afidie no w'ankasa wo phone no so woredi dwa na sika ɛba abɔtɔm wompɛ wei no apɛdeɛ yi ɛnɛ biribiara yɛ sika o abɛɛfo so nso wohunu mu a ɛno nso boa wo paa. 20th January na ɛba so 2024 ɛnti yɛ afa wo ho gyim. Kumasi Technical University K-Poly ɛna dwumadie yi ɛreba soɔ. Biribiara ne afra ahoma yi na ne mpanyinfoɔ ni nkɔmmɔ ɛwɔ 0249 50 66 01, 0249 50 66 09. Yɛtu kwan yɛtu kwan yɛntu faa. Express Group. Yɛde wo kɔ kɔse broni kurom sɛ Canada, US, Australia, New Zealand ne ade. Yɛse kɔ na kɔsua adeɛ. Anaasɛ mpo wokɔ akɔsra wo dɔfo bi wɔ akɔdɔnkua ne nyina da. Yɛde wo bɛkɔ dodoɔ ma ho atɔ wo. Wo mpɛrɛ na apɛdeɛ yɛ adwuma ho te nti yɛmfa ntetɛ. Kumasi yɛwɔ Asafo Labour Runabout. Nkran nso Kaneshie First Light wobɛhu yɛn. Frɛ yɛn wɔ 0249 00 0448, 0249 00 0448. Yɛmfa aseda. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Ampa yɛretie. Yɛde aseda no bi rema Akosua Somoa. Ɛno akyi no Kukuwa Veronica Jandor ɛne news team no nyinaa yɛda mo ase. Fidaus wɔn bɛtena afidie no akyi ɛne technical team no kyinkyim fidie no de maa me. Me nso mebɛtena ase ma nsɛmfoɔ panyin Owura Asante Aboah Benedict ɔsɛ mo korɔgye sɛ sukyerɛma ɛyɛ me. Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng ayɛ ahwɛ ho so yie na ho ama asɛm adomdom yɛn na wokyena yɛbɛsa ahyia.